nyansapo kase fidie no aso na yeguso ayewi yese oda na wosore ne wanti asem fofora yechi ene yaba behia ye nua baabi wa hanom a musremi som no odi mutintiman pa na yepese ne bon komo kakra na afeyi ni ebise bisa ne nsem kakra wa hanom minua ba mpache wudi ndese ye frame Zuaratu Suraj ntafo na ho asantefo na ho ano ntafo na ho asantefo na ho na ni sei yo ntafo na ho no meton mpaboa ena ma hye da hye ntafo na size 40 to 45 asantefo size ni 35 to 39 ade ekura ma me ya ne sa ne se sebi anuanom ntafo kosirem kodo mo ba ebeduru kuma se o me se asantem asanti kosua nyina o ka na me hu sa se anuanom de ase ye di bibia ye di nda so sa ena nse ne ma me ma anuanom ntafo mpaboa na o mo so komanya de ento mu yem ena me hu ne se first so ya ka se tani kura na me nua tani na ne buafu sa ya ntafo so ye se hu na nwunani obaka se fulani ni o manim se pan so kra na ne ba sa na hu nu buru ni so obaka se mosini hu nu fantini a obaka se bandani ye nyina ya ntafo so ena me kire so obi o ka tani na no ye nanim ti so obi a ya tan bo no ansa na waka no na de sa ayi no ya de e ba na o ka se tani na se wanim da ho a enya ntokwanti ma ye nua no ntafo hu ni se obi ka se tani a ma mu mfo maami bi kwa asore obeka Yakubu nwoma ne rafi ehwa no opera ne nua tani na ni di Bible ye fra ne se wasi Yakubu o se ne na mehwe no te se o ka se tani a Nyankopon ya madom ma pata santa kwa no te se o ka se tani a tani bia nku bi na yese na ade a na ebinum free se ensese obeka se obi yetani ba se no won so kwan a opesa ofa so ede ma obi ate ase se obi ka se obi yetani a enye ne boni mo enye boni na obi o ha o ka tani na de waye nanim aka no obeka se obi a ya tan bo no si ka se kremo no nya entafo kasa kremo no ya asante kra wa ya de a ya ma na mo nkremofo so hu Oko Quran chapter 14 verse 2 wasi atiefo no nue ena masotwe ne denden no hu se kremoni ya de pa wo ye kremo hu se kremoni ya de boni a wo ye kredue so hu ntie wo kremo ena ye wo kredue ena ye komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam anya ona din kremo sum ya de e ba ye oba na kremo sum ya de e wo hoda nya botre wo hono mamansa wo se muslimi fo se de nyina ye nim se ye wura komshani Muhammad ye wo no de ha na de je se wa kama me wo no de kremo sum ne ba ye ne ente sa wo ba ye wo beto nkremosum no estati wo Bible enti me hunu se Bible meduano no ase nkremofo no kura di ne mo okora ase ne yanuanom Kristofo enti ko Quran mu aya ose ye mfa nyansa ene yanuan Kristofo anya den enhua de ukoka Galatians 4:21 wose mu a mo pesa mo hyamra na se no mo nka nkyera me monte de amra na se ya chura se Abraham o mamienu ba ko ya fana ba ko ya de hia ba na sa nkola no mienu no ya pam mienu apam edi ka firi Jerusalem de tosu mienu firi Sina popa e wa Arabia so Bible na di adanse se apam bi firi Arabia e de e ba na Galatians 4:21 to 25 no asofo ntan kan no asore dem so enti Nyankopon ka kira Muhammad se som na de man no wadi ka dia medicanfo no ti se de oba Matthew chapter 5 verse 17 yesu se mamu nsusu sabe be se de di kanfo be mama mese no me be sha na ma sa na okọ Quran chapter 2 verse 137 akomshefo Nyankopon suma mu nyina wuyi ba ku firim a wonya kramoni woje Muhammad di woje Yesu di wonyi David ni a nkramosom no wonya de wonka ho sa na okọ 1 Corinthians chapter 15 verse 19 say Yesu nkwa na ye wani da so se obenya nkwa na ho onya de no ho amobo efisa akomshefo ni nyina se de yeji obu ye de edie arefo enipa na ene kasa wonye kristoni oye muslimini wono na wabia wedare ture konkon no ma chese ba bia woyi nsem ni bi fire no kura no me yankasa abusua panyo wusu adu ne medina nsem na obom pusa a chese medwene ho a mente ase na yeguso kasa no no wodi nsem bi tudwa se yenuanom kristofo so de na we enso no se wohwa Nyankopon ankasa no womofo ne dika no wuchire mu se wa Nyankopon shirawo o me ohene bia bank remosom ya de ne number ma me amefra no wasi ade kura ma ne bank remosom no se ohunu se ye draw Yesu maami oguma ya fi eya no kura ukoka Genesis chapter 24 verse 64 ya na Isaac ware ne yere Rebecca ohunu kura na okutwi ma ya fi ede egu niti wasi ohunu se Nyankopon bo nipa no Adam ne Hawa ohun Adam ne Hawa bia nso omo ya muslimfo Zakaria nso ya muslim oko Bible ma Yakubu Isaka nyina ede ewom ono nso kwa fa so yede
ɛyɛ tuba no so enti me Islam in the Bible me sa ho ya wo hene won kramosom me the Bible na ede etiti ma wo ukoka Nehemia chapter 9 verses 1 to 4 wasi yakosoma yamfa ya ni ntia mu mfra gidiefo eduru ho nkramofo de omo mfa adoma Mose wo metoso mienu etire duasa imudu nsu kosi aduonu baako Nyankopɔn ka kire Moses say fire we kuduo na asonso nya ya wo na fa nso gum na fa si ahia ya da ho mo gwa akosoma mu fa nso horo mo ho na manwu Moses ka ya ntie corona ba ya nkramofo edibim nkramofo kwa masala cha mo horo mo nsa ena Nyankopɔn adum corona ba na wo bank kora je so de o horo won nsa nya Moses edi ka de akada dada uko John chapter 13 verse 4 to 17 Yesu nsi ya de akira ye oba Quran chapter 5 verse 6 and 7 Quran nsi ya de akira ye enti somu no ahyase o Bible mu uko ka the book of Zephaniah chapter 3 verse 9 wasi wiase nyina ya de kasa ba ko baba be som Isaiah chapter 28 verse 11 kasa ne Arabic e de bi here baba baka ya baba omu wie nso nya den Amon Cherasia, Oko Hebrew chapter 8, verse 7. Was a Kania Pamon Canfun show me man, Capometosumi and Emma, Gerata 425, Sir Pometosumi and Frisina, Papa, a war Arabia. Oko version chapter 5, verse 1 to 7. Was him who na Pambi, our Yamini fashion and so on the answer. Ubi any fan overkind, Ubi a bonkum side overkind. Quran and Ubian and so on the other. I answer. Surat al Fatiha, Quran chapter 1. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Meshasi o Nyankopɔn dim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asidam ko tumfo Nyankopɔn. Ar-Rahman ar-Rahim. Ahoma brahine wadafo hene. Malik yawmiddin atemode wura. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. O Nyankopɔn na besom wo. Na se hwa mo a wo ncha na hwa mo afiri. Ihdina siratal mustaqim. Tini yafa kwantene ne so. Siratal ladzina an'amta alaihim. Akwadi kan fon fa so munya asundwe de ma makra no. Gairul magdubi alaihim wala dalin. Anyo mo bufo ba mo sa na sa yarafo. Ni ajo so amen nti wonim bibia o Quran mu no sa Quran chapter 1 we eya nhye sa o yeden usua ti se de na yanuanu ma Kristofo bia na no a ewiase ayeden ahokyere mpa ya Yesu kira isa ya mo uko Matthew chapter 5 verse 6 to 9 Yesu se ya mo mpa ya na ja wo soro udi ho nti wa hini emra de wo pa wasase so nya se ne ya no soro aja ma ya da aduane na fa ya ka firi yan efa ye nkonhweham na ye firi bonim efisa wo de ni monyam ni aye de aya wo dia empa akware wa no to akwane ana here baba enti yankoba ya na ja wo soro Quran chapter 1 so ya kan inshallah ya ho beto he ahusia ensem no ana yeguso a ye de ebramo na se yenua ba se wo be hye ne so a me ye se me de nsakura e ko no ho wotwe ne ho wo se ye haram ka ye be hye eye kasatwetwe na se nkomotwetwe ase kura no me ye maje se jame nua bantin kam de me se atu no kom na ka nkomotwetwe ne atimi akoso na bibia ye kama na so ka chem se haram na ye se etia a che se emram makwan sa se metimi admin sa atu no kom ama maye ne sa interview no hanom enti yeguso ye kona wo kan asem bi ansa na meba no so yiwia wo se yenuanom sansa inwa mu nkramofo ni bia ma yete ase se nkramosom ne de eye Muhammad ye na o de sa ba ko na soso ama me se na wa nkramosom no enya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ena de ba he obato nkramosom uko 1 Corinthians chapter 14 verse 25 Paul si ade a wodi ahintamo no ena obema na daadi na ode sa akotoi asori ena odi nanim butu fom ena ohunu se osum nyame ampa uko Matthew chapter 26 verse 36 Yesu di na hwefo du ba bia fese Getsemani wakache na hwefo ne se arehwo hye mekra so du kowuom montene hana mo na menwe na Yesu ko nanim kakra ena odi nanim yeden ebutu fom na oni nyame yeden akasaye so hu enti nkramosom no estate wo Bible mu enti nkramofo ni di Bible maduane ni se di Quran mu de enti me ya program ya na me pe Christian radio any Christian TV na nsem bi se na mo yeden na mu busa John, and na dia ba akoso wi asese ye hye se be ama na be ama anware no ni nyina ya ha so Bible ba bia no a kire se be ama ware mienu a eya bone eni Bible mu sa wona nka me bebi sa sansa wo kan asem bi ema wo kire ye mpanyimfo bi a wono kra ware 9 ne ade wo kunkum a wo fi se eno no mfumso bi ani hu nenso Kristofo ene ye hu se eno no ye mfumso eno wo wura be na wo se wo ware be se 9 wo Bible mu ne ade Nyankopon hira Jacob Genesis chapter 29 verse 1 to 30 Jacob ware man 9 ana odo wu Israel musuaku du mienu enso ne de ye hu no ba bia se Jacob ware man 9 no yeso waye de waye bone ye nka hu ba bia wo Bible mu na wo ko Bible Matthew chapter 10 verse 5 Yesu ahua no mu ye du mienu Yesu hua ni bi efre ni Bartholomew book ni na di adanse se Yesu anka ne ba bia se ba ma ware mienu a waye bone omo yi the book of Bartholomew
efiri bible mu enti osofo bia so onyi ntum se aware amienu ogitum se ya bone no opese oni mi hia oni mi be hia enti metimi de me number no ayeden atudwa me telephone number eno bebe akiri ne se yenua ba no wose ne bo se enye se bia wo ka ne tra saa ene de ato na emom no bia wo nso waye wadwena na se wabo wadwene po se saa nkomo ya ye die no wo ho adansede bi wo nyina so twe konkron no betimi ayi na afi wo ne na age ho achi no wose waye krado ampa ye ne anka se kristofo me a megina hem yo kristo ni pa na so bible no ye hu ba bia atimi aka esi so dua se wo ware mienu bia bekọ bo nsam gem ne ade eye Paul ankasa asam no wakasa wonema kono ntinka be ya obi anya ne se so boafo baako emfanto no mo wo ho no mo a chese eno so ho achinyie no no wo ho no mo a chese enti na chese abusuafo de ma no guso America no enti ye bekọ achi no de number no beto dwa se de wo ka no na ye nto so ne ye mfa we yenso entwam wo ho no mo de baako ababa betom wo man Ghana ne titiri wo ene sese de ma ene ma na mema na ye ne bon komo kora wotim se wo de kakra de ababa betwim ha ye se wo hwe wo mu di mutintiman a won mo age agema so ho ahente na won mo twen da rese ne be ye be kokoto na afeyi no won mo ne mranimfo ana se mena hye bedwafo a e be se ba hotwe a won so atetetem se won pese ye mrade to so de etia na nkampese me kasa ekrampo no mintimi nka gayism ana lesbianism e me de church wo ne mema e fa wo ho no enipa bi nso enim se mranimfo be se dunum won so asori agina won so pese won kutia na so ne nyina mu no o me se de esi koba e di awusie ni ade no ye hu se emma ne keka won ho saa e wo saa enchinyuahye ya aba beto ye bi se ye nua ba ne kakra na ye de afa ho na afi ye hu se de won so na dwenkyere e wo ho me nua ba se wo hwe se de sese o memu abetom a ye ne udi nkomokora aka ho asem kakra emma ne ma na mema ene ma na sese hu enchinyuahye wa aba beto dwa no bi beka se me na me de me ho de me pe na mpese me de mi redie eye we ni kwase nku bi esi me ho kwan eno no koran no e kasetia ana yankopon hyiraw ede yankopon asemani age pa se meni musua de ye beto aba asofo no ne malamfo no se party NDC ana NPP for ba omo ho so omo mpaye ma omo a se we pese odi nkunum we pese odi nkunum a omo nka nkire omo se age se ye de yankopon mra ebu oman no ansa na ye de ahota ye pe no ye nsa akan emra Solomon odi hen no wose yankopon ma ni nyansa odi bebu ni man wa musa sika na de na me di ho ya no se ade omampani besi so na ama na Bible so mfa ni nse Bible no mu di nse no anka ehia ya de omampani besi so a Isaiah chapter 24 verse 1 to 10 ka ebie ho na nka omakan anka mpanifo no ka mbesuro nyame Jeremiah chapter 7 verse 16 ehon so nsam wo ho pa nti saade wo ni se de ya ye ekwa ya nim ka be pa mra bi ni ya kire quotations a ya de omampani besi so a ya ma omo kan ansa na ya de yadi omampani ayede esi akonya so emmema ne mmema ware ya ne ma ne ma ware ya na omo ka no ukoka Deuteronomy chapter 28 verse 20 nyankopon se ye nyan sa boni we ya obesane yare ya be se ye wedie aya nya de ye nya anu aduro editum se free se esi ba ye nya anu aduro se adwon boni ba utinima na wunyansa ya den ayera nyankopon se adwama mo na kofa sa yare we ye den eba ye broni anka nkyira wo se twon ho fra adwama mo ho ena broni se wakwaya condom fa condom ko doje na ukoka Jeremiah chapter 1 verse 4 nyankopon ka che Jeremiah se o maame no pepe nyinse akwa na minim ba bia wo wodu condom ko doje sabi uturu mu ko nda ho ebe fa ho ahia wo ena ka bi mami nka bi nti ababa wan ware ya cross makwa family planning first nka te oba 4 se nka te oba 2 nka te ni nyina family planning meme to no mema mpaboa oba besi ahia me se otobi akoma na mpena na me se ne mpena de me nto no ma no wase ada na me se nkokwa kora mo ntwe mpena asante kasa ne ye nyansa empena na kire sa me mpene wo kwa o ma me se me mpene so obeko o papa se me mpene so obeko o nto oba ya wo ho ade ofia me yere no wa yere won sa fefefe na odu akofie nya me busa ne se wo ne twe mpena no wonyem na se wo koyi egu na wo kowu a emponsi a wokwaje na daka menemu no anya sam ketwa ebi anyankopon hyehye se oba wo baako na wokoyi baako gu na wanya biema na da ache wo de wasam fa he afeda baba wa ne ti ase sister me da ase na tani wa de nsem wokwanya na he na se Matthew 11:25 o so de esi ade hye na ode ama nkwa entimi a shawala nyina metimi kwa wokakanya mesem obi o ha wonim nti ko Ezekiel chapter 3 verse 17 waso hu se unu akwa yiram na se wunnim no kora no wankwa je ne kra na mfiri wankwa je na yebebusa ne kra ya de efiri ho enti me mpa bo to ka mampa na kora memma
na mema ne mema ware enti eno de bepe ho ayi pa ye inshallah ama ye ya kire mpanimfo no se omumfa Solomon nim de ohun ntafo de o masantefo de o mu Solomon nyansa ni bi no o me de apata santokwa no wo wiase se o ka se tani bi anko biem meme maame na etete ayoyo afia na etimi na ya santefo fi o mu firi duma na afo enti me maame tete ayoyo no na ayoyo ni bi gu fam e na akokọ soso akola bi ani ni tifi efra na mpofo no obaji na akokọ no si akokọ sa wo ya uzani e na sante la mu di ayoyo nkwan ase na ye ti Solomon nyansa ni bi na ese mpanimfo no omohwehwe ahwe abusia me ba chokofa mpaboa ne bra na ye ntwa no nso kakra mfanka obusia na yese ye nua ba de ne de ya ba besia no o mensia ahemboboa no ye ne ebo nkomo enye asemtweta enya asemtweta kra me ba de ba ko betwa to na mpacho mpaboa de na ye ntafo na ne na de ne ye asantefo ntafo na ne ye size 40 to 45 eno ni we no asantefo na nso ye 35 to 39 enti wo ye 10 na se wo she 35 to 39 wo ye asantefo group wo ye asantini so na wo she 40 to 45 wo ye ntafo group ye nyina ye nuanom nti asantefo no ko mo size wo se ye de ni o mo de anu de se o mo de ana mo na ni hwehwa enti wo na so a wo ye tani wo na so a wo ye asantini e na bi wo ha wo hunu ye nuanom ntafo ni bi wo ha asantefo ni bi na so se ye nyina ya na ya ba ko enti eno de e ye po na me de sane se ne de ade ne sia na mo amona ne frefo te kono ne be hwehwemu ya chase ne ye DNA test e bia na ufri minu aba ekrom ni abomode na onsa aka no ma me yemfa anti minu aba yemfa we nkonkowie na wo ka se entitimu ni nkasantwitwi ni ade ye nua asantini ko no nkonko ye wo chemanya anase wo nkohwe ba bia ye se wo cheman ten ye security tani ko dia wo wacheman ene niema bia na wo keke kaka ho tani ko he bola so a wo he bola man asantini ko he dia wo Zoom lion so zati de di kan abedan so zati nim nzongo na zati di kan tinu anse wo tani wo si Zoom lion nzongo ni ye ntafo dia zati so ni zongo ya de eye bushia na wo de age wa de enya ntokwa tani ko ha de so a wo wacheman asantini ko hwe security nso spele si wom abedan so si nim na wo de aka wu ni asantini na eja ono so ayede ati ase antinya ntokwa enti ahwehwe Solomon nim de ani bi ye de Solomon nyansa ni bubu o man na e ho betoye so ena uduru kuro bi wo bebre mranti anom nsa o ma no ase o make isi report ento nsa no gu ya ma na o hefo ma wusuti to ya de agum o me mfa bi nya se de arefo enkomo no ye de ba enkomo ne ye de pa wo se ene uduru kuro bi mu amrante ni bi aye de anom nsa ma no ase o make isi report o mo tiri nwi nyina de atoro so ensa no so gu ya ma na o hefo ma wusuti asase be busa so obekọ heaven no wusuti wo si da bi menko so se Kristofo ni bi wo ho mo nom nsa ebi nso nom nsa ana mo hia o radio bi so Oma monnom nsa no ka kire oma monnom nsa ne se monnom nsa adanti na mudi abankwan so ho na chese nya die nyame aka no ode ye nkire ode ne nyansa e na eye na sabi uta ya se umfie adu adi hwia na da kono nkwase asem oma monnom nsa ne busa oma monnom nsa ne se musi ya nnom nsa ne edi abankwan de a ene ebusa musa ye mbia mo odwa na ma na sa monwe ena mo se yewe ena o se odwa no bekum na mo de cap no eso moja no nom ka ho o mo de da bi ahwe egu ena ja mo di wi no o mo no mu se nsa no ene say obenom me ba to udi ni bi ya frame zo era to surage ntafo die o masantifo die o arefo na yese eno no ye beje ne number no na ye de egu ase de amamo wo a wo hia no no na yese enkomodwetwe bia nso wo ne natwe ne ma asofo ene mo a mo penti nwahyew a ma ye krado se mo ni nua ba ebedi nkomode wo hwa na wankasa no waboa wo hu yie esanse wono no kora no wote ena twe konkron